na de but it depend adura ekita wa wo de yes ade no wo na oni madura ekita wo me de me ni madura ekita wa wo de ye eye na sisi ya de me ye ne eye rashes de na me ye de akire efu manyina sebe ya okufia me ye nyere enya wo de okay sisi ya me de kan de we na sija so nkumpa no me ye sija so ma na no awie me de woyere frase be ye mu be ye de e be ye mmere o pa o wo no woyere wo ho nti wo to woyere na ye awu frase para oil ye pa ye ka se to oil me me o to ku na ka so woyere no be mo nti sisi ya ma wie no me de woyere na ye de agu obi wo ha o pese be ye de e hwam so wo pese ye hwam a wo be to perfume e de aye de e de agu ena saaba da yi kitami amene be frɛ yi no sama ma ya no moto sɛ ye dunsini sɛ ye ahaban we be hata na usia wa hata no wa hugusu kama sɛ obi so wo ha on pɛsɛ wo hugusu ubetimi ayam aduro ni sɛ wura ne saa na de agum uwie a wo de sɔne ayere asen ayi enkuna ayere afiri mura no see me etie nti we sisi ya no sereba we sha se ne ehyi se wudi gumu a ebehuru aba soro amana tu ogukora nti wo beka mu kakra saa na ayese edwum na afi wahwie wo pada na ayere agum sese ne mi beye we eya twade bi wo ha wo timi de twade fra ye waduro bi wo ha ehia twade tu betimi de afra se wunya atwade no so a onfa anye den enka ho obia ne niam a wode ye den wode fra enti sana enkunu ye den etie enti sisi ye ya maka no sei no sana maka no sei no be hwehwe ni nyina gu anwanu enti me hwe ku wi ana se enkunu no ma ya se a me ye wi a no saudi kakra bi gumu hwe se be huru abasora na watu obu ase se ehuru masoro de ya na wanya taa na wahwi ni nyina ayede agum me bacho pada ni different near me ya no eye nia eye nsansa ade na meye nti nnua mienu a maka bomu na haba ya maka bomu no ene ne timi ye sansa ho aduma ena me dia eden ade afrɛ nti sesi yi ubetimi abehwe ani nse ne ani na eden aye ya pada na ini ya dina ya sasa adrona ba mai ne ya no me pa ma ko we e twade no ye di bia sa wo ya drobia wo ya drobia aya yam fasikan entwa aduro no se atwade yam fasikan nyere entwa ati se mpompo enkun wo ya na se wodi sika etwa enya aduma mpompo ahoro wa doctor de ade ewu enti mo a wodi ade ewu atwade no ati se wodi ade ewu mpompo no mu nti wodi fragro na eya aduma nti se na etie ti wudi bia no wo mu se ya no wa na afedi wa chima ele chase ya agum chase ya ne chase ya e se na tie na ba chama ya na ba ko ni o ba che e ba cho ba ko mpe ja sere be imame ni go no jana bolu o chase
The whole Janabo, just said, you know about the Janabo. Young man. The whole Janabo. Sanya, my real say, I'm in your running now, my real best. As I said, and telling you to me free. Now, Kuni, I've been a come and let you say, why you come? You are away the sun and Tantani, the woman, Nania Cassia Cassi, Ebasa, and yet. And she said, as it's a way, you know. Nabu of Anna, one son for Harry. And Junguna Sayada. Sign first, Jasso. Nen Nanny. 19 yards in one free. A grown out with the iron, a gumuno, a home. Until I feel yet, me best. So, there's an answer. Yeah, I'm going to free chance to answer to him. There's an answer. Or for this other person. Seven group, brother. There's an answer. There's an answer. If you're going to So you know what? Phone, how can the boom, it's phone, yes, and no phone, beer. Madam, do a mom to be a can use it. She said, my own have been more pent. Said you say that here, more cardiac. Says they will answer my sense where we and yes, we know you, my I can't have a share good to one. And she hello. Fasa if you want to sobra. Oh, we had it. Says Adronan Casa Namba Musei. By Binu or Ha, or what the color and a frafra, a druno. There's a side pan when you do, but what the color heading. Eh, yes, say, we will say a drum. You sign a tear. Damn you, never do. The present here can be all the color flat. I don't say Maria. Once a BDA, red BDA, yellow, into the white. Damn it.
money at the end. And I knew, and then they want to tell the agro. Someone who would be out there. You will be able to say, Kankano. Who say a yellow? Who you? And this I Kankano, a yellow. And so you are doing the beer. I are doing the beer. And it's all find out the year we are. Color remember yellow. What I say? We are green. Who find out the year? Remember green. And you go, I had that color and so the year. Me as I'm not remember that I was a I was tapped so I have a year when you say, oh, so the 7 every year. Me, I don't have a year. Me, I will be 7 and I'm slow. Me, I didn't say, and I'm here. You use never be a yes, I stand and ask for Biano. The Kellen will be free. And I will say, since you have been here, no much of the power. The kind of work. Yes, now, what you say, the thing I did what you say, I am here. My individual, I sang a say we are here. I was slap. You give me the asylum, please say to you. I want to say that. And so you are not having the first. He are in you. Just say so powerful. Yeah. And this is how I got the way and the pressure of my not just a joke and not a sensation for people to know about what you move. Aha, what you mean? What's that you about? Finger bass, and I say, Papa, you will say, why not go? I don't know down now. I'm about more women out there. On the web, that is the bizarre. There's something I'm going to Baby, I start here. No, you can't even hear them. You see, that's what you have an here. And then you know, Yadi, why I'm on Kumaya. I have an advocate. Yadi Nurina, Habani, yes, I said it couldn't be a movie. You are saying so. Ama, and also so, Yatimian says, I'm an I come, see Kunabi. I don't know, I asked her to cook no. She see, I asked her to cook no, you know. I can say, I last year, say, you will be so, and you will be also say, maybe to me, we have to see. And she says, we have to say, you know. Now say, I can say, ever that we are now a fat and Timago. Apple pa, you know, when you know, come for Desta, one papa, when you know, come. Who papa whom we are, what have a walk, not after what I was taken. No one has I at the time. What it are swap, so one side cheer. So one side cheer, I don't know. People are saying, branded not different. A bed on IUBC. Sending in our penny, she a pepe. Nurse, a shaku, no pepe. A fadiana, a chero say, fuck with Gasso, Nine, or store, for Kubu,
na yɛ ko adwuma nti sei na nku yɛ no ɛteɛ sei na nku yɛ ne teɛ nti sɛnea wopɛ sɛ woyɛ wo nku biara no woaduru sɛnea nku saa na ɛpɛ sɛ woyɛ no woyɛ no ɛda wase bebree na sɛ watumi ahyia ama yɛ ebi nkutɔ anaasɛ adwenko ɛde yɛ no bɛyɛ nsɛn yɛnane wei no saa na wɛnane nkuto no sɛnea ɛde aduro no gu mu no saa na ade aduro no bɛgu mu sɛnea ɛde sɔneɛ no soe so no saa na wobɛyɛ dɛ wobɛsoe so na wosoe so wie a na afei deɛ woayɛ dɛ wosoe so wie a na afei woayɛ dɛ woahyɛ no wɔ kɔnkɔdu mu sɛnea wei de da no saa na nkuto nso yɛ dɛ ɛda nti ɛsɛ woma wo nsa yɛ hare ɛma nkuto no nso sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ ɛna saa nso na wode gu mu na sɛ ɛhye bebree a kaa wo sɛ bɛdu amu nti ɛsɛ sɛ woma no yɛrɛ ɛdo kakra ansa na woayɛrɛ wode waduro no ayɛrɛ awu saa na nkuto no nso ɛteɛ na adeɛ baako ɛwɔ mu ni nkuto no bi wɔ hɔ a na akorɔ ɔmode nneɛma frafra ɛnti sɛ wonnim na wokɔfa nkuto ne akorɔ neɛ ɔmode nneɛma frafra wobɛyɛ nku no na wobɛhu sɛ ani no afu na asɛe no na ɛbɔn kankanka nti na yɛnyusu nkuto no a yɛyusu momɔdi ma meɛ nti na yɛyusu saa vaccine nku yi na yɛyusu no nti nkuto no ɛyɛ ɛma aduro bebree meyusu nkuto nanso nan sɛ wei no ɛsɛe ne nti no sɛ mɛyɛ kakra bi ama obi a nani amfa sɛ sisi a no wɔpɛ yusu deɛ a na ɛsɛ ba yusu nkuto no deɛ ayɛ dɛ ɛde aba ɛyɛ saa na teɛ nti meda ase